born of women, there have not risen a greater than John the Baptist. Elijah was tossing my and said, "The Messiah, no intino." As one said, "You know, ebi a woshe saasam no. Who can carry Bible now? Who can carry free netiko? And now free na sunchemu. Ya bread ru say." Yes, son say Elijah homo a tossing my ababa ya judgment. A bread ru say a Christopher a sofo nyankopon yetumi ehia wo nyankopon animu ni animu na ye kan Bible no a yetumi gina Yesu animu ni kenkan no enyina na tiko enyina na so nchemu. Amen. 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 Eti asama Jesus ekan, verily I say unto you, among them that are born of women there have not risen a greater than John the Baptist. Notwithstanding, he that is least in the kingdom of heaven is greater than he. But see, in some way, and you may be say, me first answer in a jansuma a Christophonina, be jahono a jansu, and a sophonina a casa. My tia says John or Chai Moses. Moses honor them ransom do a buy. Ransom do one a coji, troji, we ponsu at the buy. A choir of foul so could share Yankopon, now one in Yankopon Kasai. But Jesus say, John is greater than Moses. Amen. John or Susan Moses. That is the John or Susan Elijah. John or Susan Elisha. John or Susan David or Henry David. John or Susan Abraham. John or Susan Isaac. John or Susan Jacob. John or Susan Maya woman and Maya woman. Amen. Yes, Sasa Monson. I need to know. So yes, say Onyankopon suma Yohane Elijah Musra ade ama obi say onfamra ma ya adwuma etoso na wo ye bremu na ye de wo oni akro na Onyankopon suma no no to Elijah wodi kai tisbeni no ho ya de ne to Elisha ho na ye de na ba to John the Baptist one enopai animai ye pagya John the Baptist ebi a wonya hu no se de usite ama wo hu se de John ankasa usite na say ya de obi fufuro ba betunu say Nyankopon so obi so ma ya adwuma enyan sesawa no ne no ma kwanchan wura no ne ade ho asem na ye ka atura di fo ne nkyerɛkyerɛ bɔne ne gidi wuye ho asem da bi ya mayati ase say ebri bia wo Nyankopon besuma Elijah honhom so ma ya adwuma no na asɔre agu. Amen. Enti se ne ya ye kasa no se yes Elijah honhom aba ba ya adwuma wo ya bremu e kire se wo sɔre ya wutimo agu. Orange now kasa in the book of Revelation na John Onyankopon eyi asɔre mrenso no agi e de a kire no o ma John hu se asɔre mrenso no nyina akoduru na wiye no o da na ni no hwe asɔre bre di kai bremufo de tosmienu kosinsan o hu se ansɔre na ya kase asɔfo kokɔ university abo degree aisha clericals no me ade bo say mu wo din samotiase anso mo e de ba. You have a name that you live, but thou art dead. Yeah. Amen. And money are there, a person we are seeing now. It is a sorry no bedroom, baby. It is a ho na Onyankopon suma Elijah homba. Ama obaya dia bay. Restoration and CC. Amen. Amen. The who say Elijah hombre bia Onyankopon suma no ma no ba bia no. Oba be yen CC. Amen. Onyankopon shall say ya no wachia na wanya bre na wutie yen na ya no edi nkomo enti ya to yen nkomo no so no ya hwe Yohane 10:9 aduenu mienu ani Yohane 10:9 baako ekosinum makenkanfo mo bebo amententem pa John chapter 4 verse 22 ese mo sorry de munim na ye de sorry de enim if you say ogia no every Judafo emu John chapter 4:20 what say mo sorry de munim na ye de ye sorry de yenim Paul na ekasa John Jesus na ekasa no mo de mo sorry de munim na ye de ye sorry de yenim every say ogia no every de by Judafo mu mo ma yan hwa asem baako bra Onyankopon ma Moses ko yi Israel for or free Jew Hebrew for free Misrim no wado mo ba ye ono ekoda asoro ho ekowuye ena na kwada Joshua ebefa ye edru along the line
Israel for no eba be bisa nyankopon enipa se nyankopon nipa said ye wiasefo esi hene yesi president yesi ade ba yi mo bo bi nkire me ehemfo ene adikrofo dabi me ka abai mu mpanifo no MPs ne DC MC ne kro ba no ya so ye pesa amen ana okobo onyankopon amane wose yema wo that is the permissive will the perfect will of God and say nyankopon nankasa bedini mai so hene amen but ne man force say dey hwe wiasefo ne abontenso for say dey hwe Ghana for ne say dey wo ato aba ayi president ayi MPs na yi say no ya so ye pesa amen nyankopon so omso wo pa akokọ yema wo mo amen that is permissive will. God permitted them. Enti free bra ahyase nyankopon ne man nante no na nya wiase ahenie amen na nya Ghana mamuo ana na nyankopon pese yemfa muni man dabi enti sa enti no eno na ma Bible no mo no yenya a book bi a wa panda dem e fe no the kings ebra wo mo priso mo pa ahemfo no ne nyankopon ma wo mo kwan ena wo mo hyase esi ahemfo no ena ahemfo no honhuma wo mo honsem eba Bible no mu amen na wo ya ahemfo no wo mo ba be di ade no ekon ne ewuo ne kro ne ba ne ohia ne ekom kwa ne ba Israel amen enti asama John Yesu Kristo e kan yeni 9:1-5 osina otwam no ohun onipa bi a nani efri na wo mu ene suafo ni bisado se rabbi hwan no ye bone oyi ana na wofo ye oyewo na nani afre no ona ye bone ana ne maame se wa wo no ni frɛ ni Yesu bua ise enye oyi ana na wofo ene oye bone na mmom so nyankopon yuma bedadi ewo ni muntra amen eseyesade esese adekye ewo hoyi ye de osuma ameno enwuma anadwo eba obi antumi nya adwuma mi wo wiase mini wiase han we pese asawo esu yan ma ye moye ni mfaso mi wo Yesu si mi wo wiase mini ewiase han I am the light of the world. Yeah. There is no one has ever come upon this earth. What me did is say me na me ye wiase han brafoforo ye bekoso to verse 5. What can you read? It was a no every Jew for mu. And I buy. Abraham no Nyankopon frɛ no. Enti yen hwɛ Malachi nwoma no 18:9 nsia. Ene etichemo ensia. Malachi chapter 4 6a and b. Ose. Na obada ne dan agyanum akoma aba emma so ne emma akoma aba agyanum so na mama amfa musuo ammo asase no every kai free verse 4 Malachi 4 5 and 6 yes osebon kai makoa mo semra me shan Herod Israel nyina ho se ahyade ne atemudie no hwe me small d for Elia mabremo ha de be pese ye kan no Malachi no eye nwoma etwato ewo apamda demo ena Malaki odifo Malaki na ehye nkom se hwe mesuma odifo a otese Elijah mabremo mesuma I am sending not I have sent nyasa wa asuma dada nemo me ye de be mesuma the nearby future enu no se osuma Elijah edna brain ya asase yetumi wo mo free sabre no so ba nyina no ehwe Elijah kro no ehwe nanim kwan amen amen anuti se yehwe Joseph na asamo a Malaki ekaye o kire yen se osuma odifo te se Elijah abre amen na oba adwuma sa Elijah no obeba in the New Testament time sabra no na Malaki waba betwa the apamba na abra no eto Jesus eba no se Elijah na obaba no sa Elijah honhum no eba ye adwuma mienu sa adwuma mienu a obaye no
ɔsi deɛ di kan ne sɛ ɔbɛdane agyanom akoma aba wɔn mma so saa na deɛ ɛtɔ so mmienu sɛ ɔbɛdane ɛma nso akoma akɔ agyanom so nti this is a dual fulfilment of the same scripture ɛkyerɛ sɛ saa atwerɛsɛm baako pɛ no ɛyɛ adwuma ahodoɔ mmienu nti Elijah na ɔreba no deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no nkɔm hyɛ fa no ho ɔno ne deɛ ɛne sɛ ọba na waba bɛdane agyanom akoma aba wɔn ma so ɛne berɛ bɛn ɛne berɛ a Yesu Kristo ɛne asuafoɔ no na wɔn wɔ hɔ nom a John ɛbaeɛ ɛbɛka kyerɛ Israelfoɔ wɔsɛ wɔfrɛ wɔn nyinaa baa no nkyɛn no na wɔka kyerɛ sɛ monhwɛ Onyankopɔn dwam a oyi wiase bɔne korɔ no ɔnie amen sɛ yɛkɔhwɛ Malachi chapter 3 a ɛka John the Baptist ho asɛm sɛ ɔno deɛ ɔbɛyɛ no no yes Malachi chapter 3 sɛ hwɛ meresoma me bɔfoɔ wɔbɛsiesie ɔkwan adi m'anim meresoma me bɔfoɔ na wɔbɛsiesie ɔkwan enti yɛnhwɛ Elia ɔba no a Malachi hyɛ no ho nkɔmi no Malachi ɛti mmiɛnsa hɔ no sɛnea osi kaa no ni sɛ meresoma me bɔfoɔ adi m'anim ma mema nnoɔma nyɛ plain mesoma me bɔfoɔ adi m'anim ɛnyɛ hwee sɛ Yesu Kristo no wɔsoma ne bɔfoɔ ama no adi n'anim na wɔba bɛsiesie kwan ama no kɔ so papa ɔsena mpofiri mu na Awurade a mohwehwɛ no no ne apambɔfoɔ a mopɛ no no bɛba n'asɔre fie enti sɛ wɔsoma saa Eli ɛba a mpofiri mu na Awurade a wɔyɛ apambɔfoɔ no ɔbɛba n'asɔre fie that was when Jesus Christ ɛbaeɛ John the Baptist ne bɛdi n'anim ɛna ɔbɛbɔ ɔkwan maa Yesu wɔn na bɛ introduce no amen ɛno nti no Yesu Kristo asɛm a odi ho adanse a yɛdi kan ɛkenkan yɛ no ɛkɔ akɔhyɛ Malachi ti mmiɛnsa ɛma ɛkɔhyɛ Malachi ti mmiɛnsa ɛma amen very good enti sɛ yɛkɔhwɛ Matthew chapter 17 verse 10 a Matthew 17 verse 10 yɛnhwɛ nkɔmhyɛ no ɛbaa mu ɛwɔ Yohane suboni ho no yɛntie asɛm a ɛkɔɔ so hɔ asuafoɔ no bisaa no sɛ asuafoɔ no bisaa Yesu sɛ adɛn nti na atwerɛfoɔ no ka sɛ ɛsɛ sɛ Elia bɛba ɛba nsa adɛn nti na Malachi no ne adiifoɔ no wɔn mu gu so ɔda bi a wɔn mu ka kyerɛ yɛ sɛ ɛsɛ sɛ Elia anaasɛ Elijah ɛba nsa ɛna Yesu bu ase wɔn sɛ Elia bɛba na wɔabɛsiesie nneɛma nyinaa deɛ nanso mese mo sɛ Elia ba dada amen Yesu ɛmuayɛ a wɔde ma asuafoɔ no ɛno no sɛ wokan English version a wɔsɛ Elias truly shall first come shall future Elijah ɔbɛba na ɔba abɛsiesie nneɛma nyinaa deɛ nanso mese mo sɛ wɔayɛ de bɛyɛ Elijah aba dada na kyerɛ sɛ Elijah bi aba na wɔn ahu no na wɔn aku no wɔn akyina to prison wɔn ayɛ deɛ wɔn pɛ that is John the Baptist amen fine yɛnhwɛ deɛ kyerɛsɛm no ɛsa ka bi mu chapter bacho waka yɛ no de meka hyɛ wɔn awie okay enti John chapter 1 6 and 9 John 1 6 9 yɛnhwɛ there was a man sent from God whose name was Pebi Oha Onyankopɔn soma na de din de Yohane kɔsoma me he ɔno na ɔbae adansedie sɛ obedi han ho adanse na nipa nyinaa nam ne so agye han na di ɛnyɛ ɔno ne han no wɔn ne han no Jesus say I am the light of the world John si nyame ne han no na mo bedi han ne ho adanse ɔbae sɛ obedi han ho adanse na nipa nyinaa agye kɔso no kore han na ɛhyerɛn ma nipa bia ɛwɔ hɔ ɛno ansa na ɔreba wiase owiase dada ɛnam so na ɔyɛ wiase nanso wiase ehu no amen fine enti no sɛ yɛhwɛ Luke chapter 1:15 to 17 ɛna yɛpɛ sɛ yɛbɔ scriptures no so na yɛde hwɛ John deɛ ɔyɛ Yesu Kristo sɛ ɔkyɛn nipa biara a ɔbaa wo no wɔkyɛn Elijah na ɔyɛ anwanwadeɛ ne tumideɛ yɛ ahodoɔ wɔ 17 wɔkyɛn Elisha ɔyɛ 16 no yes yɛmfɛmfi 14 no yes ɔsena
ɛbɛyɛ wani gye ne ahosan na wonti enipa bebrede bɛgye ɔbɔfoɔ na ɔkasa kyerɛ Elizabeth no ɛno no yes Zakaria no ɔsɛ efisɛ ɔbɛyɛ kɛseɛ Awurade anim efisɛ John a oyere ɛbɛwo no ɔbɛyɛ kɛseɛ wɔ Awurade anim yes Yesu Kristo bɔfoɔ na ɔsoma no asɛm ɔde maa no ɔde kɔma Zakaria no sɛ na yiri bɛnyi nsɛn no ɔbɛwo John na ɔbɛyɛ kɛseɛ na Bible no edika Yesu Kristo nso baeɛ no odi ne ho adanse sɛ enipa ma wo mu nyina obi ne ho no ma wɔsosene no ɛwom sɛ wo kan Bible na wɔse John wanyɛ nsɛnkyerɛnne bia wanyɛ anwanwade bia from fashion ho no mo na yɛhwɛ John 10 John chapter 10 verse 45 yes ɛwom sɛ yɛka nwanwadeɛ ne nsɛnkyerɛnne ɛnɛ obi hu sɛ obi ayɛ nwanwadeɛ obi ayɛ nsɛnkyerɛnne a na yɛn nyinaa yɛto adi n'akyi no yɛdwe sɛ obi yɛ saa de no a ɛna me yɛka so ɔyɛ kɛseɛ no yes ɔsena osi mu kɔ Jordan gya no ho ebiewu John chapter 10 verse 40 faako a Yohane bɔ asu kane no baabi a na Yohane bɔ asu kane no Yesu kɔ hɔ na ɔkɔtena hɔ na nipa pii ɛba ne nkyɛn na wɔka sɛ Yohane anya nsɛnkyerɛnne bi deɛ yes nanso ɛnɔma Yohane kan oyi hu no nyinaa yɛ nokorɛ Yohane wanya nsɛnkyerɛnne bia sɛ yɛkasa nwanwade a Elijah yɛyɛ a wanyɛ bi deɛ Elisha yɛyɛ a wanyɛ bi wanyɛ bibia deɛ nanso ɔkyɛn wɔn nyinaa deɛ ne ma no kyɛn wɔn amen ɛnyɛ sɛ wasɛ obi yadeɛ ɛnyɛ sɛ watutu ahohomɔne afiri obi mu ɛnyɛ no na ma onipa wɔyɛ kɛseɛ Yesu Kristo kyerɛ ade a ɛma nipa yɛ kɛseɛ ɛne sɛ deɛ wɔka yɛ nyinaa yɛ deɛ bɛyɛ ɛbɛn amen na sɛ bie ni hɔ no ma ɛtɔ fam a yɛka sɛ ɔhyɛ nkɔm Ghana fo mo kɔ bɔbɔl a yɛbɛ di nkunim ɛyɛ nɔnsla ɛnyɛ dɔn a asɛm bie wɔka yɛ bia yɛ deɛ bɛyɛ ɛbɛn ɛhyɛma. That is the messenger of God, the prophet of God. We talk about a major prophet of God. Amen. Amen. Yes. ɔsɛ Yohane anya nsɛnkyerɛnne biara deɛ nanso nɔɔma Yohane kan ne nyinaa no ɛyɛ nokorɛ na nipa pii agye no na nipa pii agye ne di ɛwɔ hɔ amen. This is John the Baptist, the manifestation of the third ministry, ministration of the spirit of Elijah. Elijah honhoma ɛyɛ adwuma deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa. John the Baptist. Oh yes. Amen. Yɛda yɛnya nkɔpɔn ase. Ɔsɛ ɔbɛdane agya no makoma aba wɔn mama so. Yes brother kɔso. Ɔsɛ efiri sɛ ɔbɛyɛ kɛseɛ Awurade anim na ɔno bebensa ana ensan bia na wɔn kronkron bɛhyɛ no ma afiri ne na yempo. Ɔbɔde maame yem no honhom kronkron bɛhyɛ no ma. Amen. Na ɔbɛdane Israel man mu bebree aba Awurade wɔnya nkɔpɔn nkyɛn. Adeɛ bɛn na John ba ɔbɛyɛ. Deɛ bɛn na ɛyɛ ade kɛseɛ ɔbɛdane Israel ma bebree akoma ba wɔn Awurade nkyɛn. Amen. Deɛ na ma John yɛ kɛseɛ deɛ ma John yɛ kɛseɛ ne sɛ ɔno nko ara na otumi hu Nyankopɔn adwama a otumi twa nipa bɔne mu. Na wɔn introduce no ɛde kyerɛ nipa yɛyɛ ne bɔnyɛfoɔ nyinaa. Deɛ ma John yɛ kɛseɛ no ɔhu Messiah no ɔno nko ara deɛ otumi hu Onyankopɔn a ɔbɔ soro bɔ asase a wɔba bɛtena nipaduam na wɔba bɛsra ne ba. Amen. Ɔno nko ara ɛna ohu no. Na bibie ne wɔyɛ nsɛnkyerɛnne ne anwanwade ɛkyɛ wei sɛ nipa yɛn bɔne Onyankopɔn bɛfa ɛhonam tebea ato ne ho so aba wiase nipa mam ɔno ane nkrɔfoɔ mu na wɔde ne mogya bɛbɔ afɔdeɛ Nyankopɔn adwama. Amen. Hallelujah. Amen. Oh yes. Ɛnsɛnkyerɛ bɛn ne bɛn na susini wei ɛno nti na Yesu ma yɛte aseɛ sɛ wɔn a ma wo Moses nom ne hwan no obia ne hɔ no mu a wɔte sɛ no. Amen. Amen. Yes. Ɔsena ɔde Elia honhom ɛne ahoɔden bedi n'anim. Enti John a wɔba no wonya ma yɛ koraa no yɛsɛ nkɔma to hɔ sɛ ɔde deɛ bɛyɛ Elia honhom ne na hoɔden ɛbɛyɛ dɛn ɛbɛdi n'anim. Akɔdane agya no akoma aba wɔ ma so. Agya no akoma aba wɔ ma so.
Any assorted for a quatrain for any assorted for a quatrain for Adian. One can say, or Bedane and Maswama, a Jano, there be Abe. Eli ahun ma baba ya adwuma Malakai ese hon komo o se ba ya adwuma mienu eba ya no se de di kan no ebeda ne agya no makoma ba wo ma ho asuafo no Yesu ane asuafo no na de toso mienu Elijah also beda ne emma ya nkyere mai ya koma ko agya no ma Israel adifo asuafo Yesu Kristo asuafo amma gidi ane kuta wo mo no ye nsaka. Amen. Enkanka ebreye mu a brother Christosum nyina agu adane atrosem ne na da ne nkontompusem. This is the time I hear the Elijah spirit. Amen. This is time of reconciliation. A man young in the pankopoma ye ne papa ye ntam ebeba asomdue. A time of restitution. Obano baba restitute nyankopon ne ma a ye ntam asai. Restoration. Anyam sumpa asay abubu afore buchia mo Israel for abubu no Elijah honhom besiesie no ye brezo so afore ya buchia ya bubu no yankopon nyam sumpa opini wo mu ya de nya kese a asofo de sika ani bre ani mo nyam hunu pe abubu no esese Elijah ba bre bi etise mu. As I say, Elijah ba ebrebi to say, Baba, brother, Odin who say, so far, Kokon. I know, Christ, that's right. I said, about candy, amen. Amen. Mitia Sama walking here. That's right. And my who said, John, a radia, Juma or den band, Juma Cassia. Amen. Son said, Behese, Uncle Paul for Abraham. Then I said, for Domo Banono, not a yemra. Mra, sa, never hodamo. Could see, say, yes to Christo by. Nti Bible no kire meti ase se most de na so no de mransam na bae na no kure no ne nkwaje ne de na Yesu Kristo so no de bae nti John the Baptist adwuma kesi oben se obema aye hunu se adom bi aba maye aye nam so benya ogie e de amaye kra. God is bless you. Amen. So for what's our council member memfe atom say boko enti Moses a wode mra pa ba kwa yo fa so de mra e ba ye mra sem du ne mra hodo aka ho ne ade nyina no John ye kase esene no e kase esene Bible no ka how so for them meti ase o irade mu a de me hu ne say nkwaje nyina mra so. That's right. Na nkwaje egyina adom so na adom so no Jesus nko a obi anka ho enam sofo obi aso enam odifo obi aso enam sempakani bi aso Bible kire say enkwagye no okwan na ene no kora ne de enam Yesu Kristo nkuto so nti Yohana be ya adwuma kese pa. That's right. Enya asem ketwa nanso ade ba akwa sofo na wo kenka amadwen ho no amwan se osoro aheni mu no oya ketwa re ntia. Okay. Adentina Yesu ka se John ye kase si Moses John ye kase si Elijah na so Yesu no aka se elso osoro aheni mu no John o ye ketu akra se wo mo duru osoro aheni mu ze ka wo mo osoro aheni mu a na osoro aheni ne wo mu dia John state wo mo no o ye ketu akra de nti ete saa no ene se John Yesu ankwa semia no so ankwa ankobu anhwie ni moja anya oje ansa na John ewu eti bra John ti ase no na moja no aya oje no enya hwie nwu yese sa amen eti wona moja no ehwiegu na aya won ho adwuma o magye di na o magye atum se wo mo ne bone atwam o matwam afro wo mu na o mo mata mu mu no o mo yakase ese John. Amen. Yes. O mo yakase ese John. De o ye ketu akra wa hini no no o ye kase ese John ara wanyo ye say oh I no kre the sense ewi asimu Bible say onyankopon ama ye di eburu den nyina so na ngwamasem no say berebi na medwen sa ka Yohane o introduce Yesu say we ni nyankopon adwama o yiwi ase bon ne koye no ana nka opatiri ko ka bebi fo franka ye how kase pa nanso na onim nsankyerene a wo de ma no se do bon sa nkronkron be sane aba no so se abuburo no
ɔno ɛne deɛ wayi na si hɔ no sɛ ɔne wiase agye nkwa nti ne sɛ nti no yɛbɔ dawuro ma nipa nyina hu sɛ nkwagye ne obi biara mu nkwagye ne asɔre biara mu nkwagye wɔ Yesu Kristo nkutoo mu amen nti sɛ onipa bɛgye Yesu Kristo ɛda wasakyɛ anadwen afiri ne bɔne mu onipa bɛgye Yesu Kristo ɛdi na afei no wama kwan me abɔ na su wɔ nsuo mu wɔ Yesu Kristo di ama n'anya abɔ ne fafiri na Kristo de wɔn kronkron abɛtena ne mu na onipa korɔ nso abɛnya ɔsoro ahenni mu abɛyɛ ne kyɛfa eti sɛ mebɔ mmɔden na me miama ne na me di mmara so ɛ mmara no deɛ woka no ɛyɛ papa Bible na ka kyerɛ sɛ mmara no ɛyɛ papa ɛyɛ tenene nanso so no obiara ne hɔ a obɛtumi adi mmara no mu bɛm da biara da sa wahu nti obiara ntumi ne mmara no so da dabi ampa sɛ wopɛ sɛ woka biribi kyerɛ yɛn